Mission to the Unreached Part 2. And as a reka asempano actually one asempano enduru one channel of far etoso mienu. Last week any this topic ya of far edikan at the brew. Now chin so yawa aya dom wahwe so aboy ho ban ye de sa topic ya of far etoso emienu na ye de brew no. Ansa na ye de emu pensem mu no ebe brew no mientwe ho brasisia. Say omunye checks and balance ne mai abring no omunye no yakopon asem so nipa kuya omu hoya yes adwuma no ha ne wo grofo we de omu de da bia no omu boy asem gu a ye ntimi mfa asem nkoma wo ye bema munyina akwaba na afie de nchi asonko so ede ma munyinara yesre urade nchen empire bon so ede ma munyinara na afie so ye damase sonko kwan so said de biara da mode mo afidie ede to London Ghana memenda kwanwefo Sabbath school na afie trosemu empensemu kota munyinara adusua ye ne wo esua no ose onyankopon djuma ye minso medjuma God mission my mission na kwasam ne say ye ne wa ye adusua no bebre enne no ye ne wo ye ne etoso eduba akono atifi asem no ose mission to the unreached and as ye ka asempa no akire womo a asempa no endru womo nchen ofa etoso emienu na ye de brew no ansana meda mabegwafo na di na afi ye di eti anu adusua no menkotie enwum emfiri London Ghana memenda kwanjefo singing band for homra. Most
yɛbɛda singing band for ase enwunhwehwem a ɔmode amaye sɛ yɛmfa ni adisua yi mu animo ɛkan maboafo no ayɛ crowd wɔ hasenti ma memfa saa kwanya yi me no modi ɛmfa nkyerɛ mu na afi yɛmfa yɛti enu yɛdisua numu ansana no ma memfa saa asida pesi nso ɛmfa ma ye main sponsors omwo Ghana 3ABN TV sa adwumakuo yi omo ye adwumakuo a omo so yasene eboya hoban na afi omo na ye sa adusua ya omo fa edekọ wiase afana nyina omo so yasene achepa yi nti ye kanfo ma se sa wo hweyen wo 3ABN na wo mo bia obidi bebo 3ABN na kwasem se de omo number ebetu yemfoni nani fa na frɛ obibeje wo so na afi woni omotimi adinkita ho se itrevi influence a TV adwumakuo mienu bi nso wo ho a omo nso omo fasa adwumadie yi ede hwete kɔ wiase afana nyina Hope TV Ghana omo nso omo fa sa adwumadie yi ede kɔ wiase afana nyina sana Hens TV nso ewe Brekum Mamu Brown half region omo nso omo fa sa adwumadie yi ede kɔ Ghana afana nyina ranti sa wo hwɛ na se o nso wo mo akakra bi a ode beboa sa TV adwumakuo yi a frɛ wo mo na afi uno mundi nkita ho kakra bi nso a enam saa ye so ama onyankopon so hyirawo ene ma memfa mani nhwe fidie mu ha sei na menhwe maboafo mo babeboa na de saa dwumadie yi ade abramo me de mo somfo Bismarck Mensa ene ye ho adom me wo Elder Kingsford duabo ma eka me ho e wo ha bion Elder ye mo akwaba great minim ye se bibia ye bokọ de great me da sese enen so watimi abasi me komani mu a Elder Hans na Samoa na eti mfimfini Elder Hans ye mo akwaba great Hans de biara munim se ye na disa dwumadie na afi me ko eto eno ho akra na Elder Dr. Alex Collins afanso na eti eto no ho na Elder ye mo akwaba yet me da munyina ase se ende ye to nsa frem no motimi aba ansa na ye behwe adusua ni mu no Elder Kingsford bompa na afi ye nhwe adusua ni mu abode nyina awura nyametumfo ye da wase eyi wa ye kanfo ne ma odin so ena da yi wadom no ahumobro so no ato nsa frɛ ye o se metra wo na ase na ma ho konkron kyerɛkyerɛfo ka kaifo no on kyerɛkyerɛ ye wasem o ma ya ba o besro se boayen na afi ti adwum ni akoma mu na wonsam a wo ma ye ne na watwi mu nyinara no yensanka yentimi famo bra yentimi siesie na adwuma odi ahye yensa no yenyina ne yetiefo yenkamum enye sa adwuma no hye odi animonyam we ni yesre odoba Yesu Kristo demu amen great yedi ani ehwe last week addition na addition etoso edu se ye ka asempa na akye wo mo asempa no enduro mo no fa edi kan no akwasam se abusiafo ohwe last week addition na Paul asempa tre adwumadie na wodi no na edin kopie Greek man mu na ohwe kwan na Greek nimdifo Paul etimi fa kwanya bi so ene omo ka asam no na ampa awiye no na sam so ka na otimi kan ye ankofa akinyeje bia ma na at least watimi anya nipa ba ko bi amwadi na kin na kyese Paul method a nyina yesua ebe boaye se wonya kwan enhwe se adusua na wukọ na wo hwe wo YouTube channel na akwa se adusua na da so ewo ho no obetimi abọ na watie se na obenya emu entiase se won subscribe to your channel no so na subscribe no ho na so de won se mi adoma no so na afi eyesa na adusua bia ye be bia no wonsa etimi eka bi ende de no ye last week de no ne toso ofa edoso emienu na ene adusua no de ye hwe okwan ya be fa so a womo krum cities no urban centers no ye ko nkurase akoka anyamsem akire nkurase omo nkru nkitwam no womo nkra kese mu so omo so hia nyamsem sanse se wo hwe UN report omo de aba omo si over 55% ena nipa yeti wias na nipa 55% de ti ekrum omo te urban centers na ba 2050 no crampo de na chese number na ebe ko be 67-68% no omo se nipa bebre free ekurase eba krum kukese mu aba betra na omo bai omo so mbe hia nyamsem Yesu Kristo baaye no so ono nso de na oyeye nkru kese no twa mu jaaye e na okọ nkru nkutu omo ana
yɛbɛhwɛ Yesu Kristo anam otu no kwan a ɔfaa so ne nkuro akɛse no nso no emu nipa ɔne ɔmo nya nkita ho wɔn nyɛ Israelfoɔ na ɔmo atwa Israelfoɔ ahyia nyinaa Yesu Kristo ɛne ɔmo anya nkita ho yɛbɛhwɛ saa nhwɛsoɔ no ne nso yafa ɛnɛ ɔkwan yɛbɛfa so na nkuro bi a ɛte saa no yɛnso yɛtumi ne ɔmo aka Onyankopɔn asɛm ɛno na maboafoɔ no ɛbɛboa na ɔtwi mu no yɛne wo ahwɛ mu nkaabɔsɛm no ɛyɛ Matthew nwoma no ɛkyerɛ edu enum yimu aduonu nwɔtwe Matthew chapter 15 verse 28 minim sɛ Hans wayɛ krado a Matthew 15:28 no ɔsɛ ɛna Yesu bu ase no sɛ o ɔbaa wogidie so ɛnyɛ ma wo sɛdeɛ wopɛ no na munum hɔ a ne baba no ho yɛ no den amen sɛ nkabɔsɛm wei ɛho adusua nkasa no ɛwɔ hɔ nom a yɛba abɛhwɛ mu enti no yɛntra sɛ yɛbɛdosodoso no sisi ansa na yɛkɔ yɛnim no ɛba mu ana afei yɛhu dekodie nti asasɛm wei epie na afei yɛtumi anya emu ntiaseɛ enti yɛdi kan ahwɛ mission to regions beyond dwumadi a ɛwɔ sɛ anaasɛ asanka dwuma a wɔ mpotamu a ɛwɔ no ho a saa na yɛbɛ fa no great yɛndi kan nhwɛ Israelfoɔ baabi a na ɔmo te nkura na atwa ɔmo ahyia no yɛndi kan hwɛ saa nkuro no ɔmo background na ɔmo background sɛn na deɛ no ɔmo yɛ na ɔmo su ɛte sɛn na ɔmo som ɛte sɛn a na ɔmo atwa Israelfoɔ ahyia I think say Judges ɛma yɛ a bit of a background of nkuro ni bi a Israel kɔtena wɔn mu no sɛ wɔhwɛ atemmufoɔ nwoma no ekyir yɛ mmiɛnsa yi mu baako ɛɛba na Judges chapter 3 verse 1 to 6 na sɛ Hans wabie na obetumi aka no kakra ma ya atemmufoɔ nwoma no eti mmiɛnsa enyimu baako ɛkɔ no ɔse na yeno no amanaman a Awurade gyae wɔn sɛ ɔde bɛsɔ Israel wanhunu Canaan kɔ no biara no nyinaa ahwɛ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ na Israel awoɔ ntoatoasoɔ no bɛhunu akodie na wakyerɛ wɔn a akane no na wɔnnim no Filistifoɔ ahemfo baanum no ne Canaanfoɔ ne Sidonfoɔ ne Hiwifoɔ a wɔte Lebanon bepɔ so no de firi Baal-Hermon bepɔ so kɔsi Hamet ahyɛ neɛ no nyinaa na wɔtenaa hɔ na wɔde wɔn aso Israel ahwɛ de ahunu sɛ obetie Awurade mmara nsɛm a ɔnam Mose nsa so hyɛ wɔn agyanom no anaa na Israelfoɔ no tena Canaanfoɔ Hetifoɔ ne Amorifoɔ ne Perisifoɔ ne Hiwifoɔ ne Yebusifoɔ no mu na wɔfefa wɔn mama awareware na wɔde wɔn mama mema wɔn ma awareɛ na wɔsonsom wɔn anyame okay yɛmfa ntwere hɔ a okay great mamenkɔ doc so akinka sɛm we background bɛ na ma yɛ wohwɛ cities a na atwa ahyia Israelfoɔ na ɔmo te ɔmo mu no yɛbɛ describe ɔmo sɛn yɛmi na bɛ smart meda se sɛnea wokyerɛkyerɛ mu yɛnim mu no sɛ Yesu Kristo ba ma obiara ɔmo a ɔmo te nkura se na ɔmo te nkura kɛseɛ mu nso enti sɛnea so panyin ka no kama ma yɛ wohwɛ a Bible ankasa se Onyankopɔn eyi nkura kɛseɛ bi etwa Israel ho sɛ saa nkura no ɔmo nye checks ɛwɔ Israel so anytime bia Israel bɛyɛ asotwe na wafiri Onyankopɔn asɛm ho no na Onyankopɔn fa saa nkura no so na ɔde atwe ɔmo aso na ɔmo asan ba kwan trenene no so there are other Bible texts so actually one of these in Chrono this week lesson or taking a past case study and Tyre and Sidon and you my who the context how Tyre and Sidon at here now what kind judges are first Kings 5:1-12 Bible the dance here say Emra David Wuye and ba
Solomon edi ade no Solomon ye na dwen say obesi asori dan ma onyame se ne na boshe no tie na Tyre and Sidon no omo eye eho nua sida nua kese a eho den wo ho enti de Solomon ye say oni omo hene no kasae na omo hene no ebre ne nua enti omo ma ne nua no na ono so mo omo wheat and oil enti there was friendship bi da ho now to also kind 1 King 11 1-6 friendship ni develop ya say dru baby no na Solomon ware ne ma bebre 700 women na concubines 300 no some of the women no move retire and Sidon ho enti first there was that relationship there when young pon the same currency was say omonye checks and balance na ma ne mai abrinyi no omunyina onyankopon asem so but ohwa Tyre and Sidon na relationship no ho but edru baby no enam aware nti Bible kire say omobosom bi omosom no say Solomon yere a ofri eho no koho no kosoma na Solomon edi ekire enti if you look at the state ohwa say na curiosity a en ka badwe say sa kro we die enye kura say Kristo for ye de ho for kura na so adisua no e kona ubon say Yesu ema case study bi a o kire say inkura kese a bone wo ho ebia samre ekura yetim no enya abosonson ne yeso but most cities enam say sikane affluence nti most cities omo wo idols and so omo worship fames riches and na niam bibria emma omonfo mo ho emma onyankopon chen na so ebe gina sa case study ho say sane Yesu kire no sa cities no so omo hia manyame say ye de asem no koho yo me da say why na sa story be e wo your friend say Matthew chapter 9 35 no e copy 38 asem bi e wo ho no mo me pesen ka ye be hwe no kakra bi Matthew chapter 9 35 to 38 say opening hands and say why crowd na fe yen hwe rohwehwe nipadom no se ne e ho no asem esitie Matthew 18 kuno kichemu ediasan ba kon 35 ediasan num kono o say na Yesu chini nkuro ni nkura nyina mu kirekire won hia adan mu na oka ahenie no ho asempa na osanyare wan ne ahomere nyina na ohunu nkrofo ekuekuo no oye no mobo efri say na wabre na was some hose nwan a wonni hwefo na oka kire na suafo no say yes otwa adwuma no dɔɔso na adwumayɛfo no de wusa enti monsre otwawura no na ɔma adwumayɛfo mmra ne twa adwuma no mu amen great boama mami mbisao se sa akinkansen way dear ben na can try in terms of mission adwumaya ye am said minia Hans can ye no e try and say Yesu oko ekro akesi de asempa no ekoma wo am say doc e free infitiase no kan o hawa ya na wo kro akesi mu in fact actually mama white na otuyemfo se kura akasi mu no kebe ya Christopher yenkotena enkurase adentia if se yehwe kura akasi mu a ohaw ne abebrese bibire ho crimes prostitution and a health wise no kura no emwa ye na apomuden pollution ne environmental issues ya na wo kura akasi mu tinkebe ya ke kwatena kuro kitwa mu a kebeboa ama yenya ya somdwe ni ya pomdin a ya de besum onyame yes nanso Kristo so e kire yen se semposi ye kwa kurase a eni se wo akura kese no eja wo mu efi se onyankopon wo ni nipa a wo ho a wo so wo hia enkwaje yes enti ye hwe Matthew chapter 9 no 35 no wo se Kristo akura kese eni nkurase no ko no de na no ye no chire o kan nyamsem no na afi o ma ayaresa yes teaching proclaiming and healing yeah na je se onyankopon ani ekuro akese no so emu enti ho no ema ohu ekuro nipadom no ehi na ehu nipadom
wo kura kɛseɛ mu yes ɛna ma hummɔborɔ ne ɔdɔ ne ɔgyeɛ honhom a Kristo ɛpɛ sɛ ɔde gye ne ma no nti no ɔne wɔn enya saa nkitahodie no na hɔ no ɔka kyerɛ n'asuafoɔ no sɛ yɛhwɛ nipa kuo yi a wɔn wɔ hɔ yi a yes adwuma no ha na ɛwɔ yɛdua aduaba no aka sɛ yɛbɛtwa nsɛ sɛ okuafoɔ edua na fruits no ba na sɛ wɔntwa ɛdeɛ ne ɛha ne nyinaa asɛe nti sɛ deɛ onyankopɔn pɛ sɛ ɔgye ne ma ɛwɔ mu sɛ ɔha wɔ kuro akɛseɛ mu amanehunu wɔ kuro akɛseɛ mu but wɔn nso so ɛna hia Kristo paa agyeɛ no nti sɛ yɛanko wɔn nkyɛn amfa Kristo dɔ no ɛne n'asɛmpa no daa gospel no ama wɔn a wɔn bɛyɛ dɛ wɔn bɛyera na sɛ yɛkɔ John Matthew chapter 4 verse 25 for her Matthew 4:25 was say, and there followed him great multitudes of all people from Galilee, from Decapolis, from Jerusalem, from Judea, and from beyond Jordan. Okay. See, tete Israel map no. You know say in Kurakesia no kekani nyina no. Decapolis, the city of the area of 10 cities. Ayakabum. But one fan so Christopher achi esa akọ Jordan achi aye Gentile land no. Yes. Eko kan Onyankopon asem. The dey me there 25 for no say was say there followed him great multitude. Yes. Say ye kan Kaneno 35 no. Yesu ene ko kura kesem no ohunu nipa no dom no. Yes. Na wo kyerɛkyerɛ wɔn wo kan nyame asɛm sa wɔn ayade no. Wɔn so yɛ den. Wɔn be din n'akyi. Saa na nyame pɛ sɛ yɛn so yɛkɔ. Na yɛkɔ no mu no. Ne de Nyankopɔn asɛm no ma wɔn. Ne de Onyankopɔn gidi a yɛnya no. Yɛn so yɛn no mo kyɛ. Yes. Na nyɛ nkura a ɛwɔ Israel nko na Nyankopɔn Kristo ka asɛmpa no. Ɔkɔ Tai ni Sidon. A na nso yɛ Gentile Phoenician land. Wɔn a na wɔn som abosom. Ti saa na wɔsi yɛn so yɛkɔ. To da bi a kuro kɛseɛ mu no yɛde ani bu baabi pɔten ha deɛ wɔn suban ne nyɛ. Nti hɔ deɛ yɛnkɔ nyɛ saa na Kristo hwehwɛ yɛmfa nkɔ baabi a ɔwɔ ne ma wɔ hɔ a ɔn so ɔpɛ sɛ wɔgye wɔ. Yo medase we deɛ ɛda wayɛ no kama paa ɛde ama me ma yɛnto aso yɛ na afei yɛnkɔ am sɛ wadi kan abɔtaa ne Sidom ɛhɔnom na yɛkɔ no nsɛm pɔten bi wɔ hɔ no nneɛma bi nso esisi wɔ hɔ no ma yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛhu deɛ ɛkɔ yɛhwɛ biribi ɛwɔ Matthew chapter mpɛsɛ mɛfa Mark deɛ no Mark chapter 7 24 to 30 no Mark 7 24 to 30 no ɔbaa bi ɛne Yesu Kristo encounter nkitahudie bi ɛwɔ hɔ no ma mepɛ sɛ yɛhwɛ ɛho asɛm kakra na yɛhwɛ adesua betumi asua firi mu Mark 7:24 ɛkɔ no Mark weti enson kichemu adunu 9 ekosi aduasa no na ɔsɔre firi hɔ kɔ Tiro ne Sidon fam na ɔkɔ efie bi mu na wampɛsɛ obiara teɛ nanso wantumi ehunta na amonum hɔ a ɔbaa bi a ne baba kuma bi wɔ honhomfi te ne nka no ɔba bɛhwee ne naase nso na ɔbaa no yɛ Helani na wo mu ɔyɛ Siro Fonikani na ɔsrɛ no sɛ ɔntu honhommɔne no mfiri ne babaa no mu na Yesu sɛ no sɛ mma me ansa na enye fɛ sɛ wɔfa mma aduane to ma nkraman ma na ɔbaa no bua sɛ no sɛ ɛwɔ mu Awurade na nkraman mara a wɔwɔ ɛpono ase no nso di mmɔfra no poporowa no bi na Yesu sɛ no sɛ asɛm yi nti kɔ honhommɔne no afiri wo babaa no so no mu na ɔkɔɔ ne fie no okohunu sɛ honhommɔne no afiri kɔ na ne babaa no da mpa so. Amen. Great. Hans mame bisa wa wohwɛ sɛ ne twosɛm describe woman yi a ɔne Yesu Kristo encounter ya mfoni bɛn wo twakyerɛ yɛn wɔ ha
ne ameda se say mpenimfo di kan ama yen background no about sa inclusive ene Tiro Sidon ni Tiro for yi se ne na omote na mede kakre kan ho ansa ya ba ha no se ne be ya ibenya the picture right no. Yes. Say uko Ezekiel 28 ya verse 1 eko no. Sa asem no a okan ya akire ode eho prince no ana ohene no ebetoto wo bonsam ho no in Ezekiel 28 no na ye Tiro hene enho asem na no wo ka. The Tiro and Sidon and the Sidons and the Tyrians no womo na omo ye very great cities senia ye kan ntino urban ministry ho asem na ye kan. That's right. Titinkura na omo ewo a lot of culture, a lot of history na eso na nipa ewom na Yesu akopie ho. Yen kai say aha say no na onye enye Jewfo mu na wo we free Jewfo no mu say na da bo amadi kan say beyond Jordan bia na chese wo ko ba bia enye Jewfo eho asase so na obeduru ho na oba bia ne ba onhomone attack no ebehwe Yesu na ase. Now there are two accounts here. Matthew the same account. And Mark the same account. Enti ye hwe ne mienu a account ne mienu no ade bi wo ho a eka ye nyamesem kan what we call prejudice. Kwan a ye fa so ehunu nkrofo bi a emanyamesem kan no eduru ba bi a ne kan no etimi sesa no ade kro no a the same story the same thing enso kwan a wo be fa so a wo be ka no no ma audience na wo tie no hunu se we de eyemia we de enyemia in other words no say brofo no me de kakra me pese me kan brofo no kakra. Okay, so we hear Mark chapter 7 na Mark 7:24 yeah. Kono because me reading it very quickly. Na yenya a few adebi wom. From there he arose and went to the region of Tyre and Sidon, and he entered the house and wanted no one to know it, but he could not be hidden, for a woman whose young daughter had an unclean spirit heard about him, and she came and fell at his feet. Now, I feel Hannah Sem no one or my description be verse 26. The woman was a Greek, a Syrophoenician by birth. Yes. And she kept asking him to cast the demon out of her daughter. Mark na onye Juni. Enti ono na ntwiro ni nyina mu no friend John Mark. Na twiro ni nyina mu no otwiro ema amamamufo. Yes. Enti ne focus ana ode twiro no yese ade bia Yesu ye ya oyema amamamufo no ono Mark ne hu se oya mankrofo a omoda Yesu no nakoma so asem kro no a Matthew report o ye. Yes. Matthew report na oye no na yemfa ntoto yenya nsem kan ye ka no. Matthew chapter 15:22 no verse 22. Yes. Matthew 15:22 na yemhwa ade eti Matthew a oye Jew ni na according to Bible scholars no na twiro no ono 22 no or say and behold a woman of Canaan came out of the same coast and cried out unto him, saying, have mercy on me, O Lord, thou son of David. My daughter is grievously vexed with a devil. But he answered her not a word. And his disciples came and besought him, saying, send her away, for she crieth after us. Good. But you are. It is Matthew description now. Mark amfa enu bi anhyem. Mark ekire say Yesu yi na no na okire no ne onye one ne nya nkita ho. Matthew say oba no firi fa Canaan. Na yenim say Jewfo no Canaan fo no omo entamu enye kra. For the mere mention of Canaan no one more detail of baby ofiri ankasa eno kire yen say na Matthew oye Jew ni no or prejudice bi about Canaan for no
again the fact is all can say yesu amua no na asuafo no be can say pamono no e kire say asuafo no mudi yesu akikura no na omo nte yesu dwumadi a wodi na se. And this is where we are now. Obey eba yesu nchen knowing say oyamamamu ni. Na the discourse na course na yesu kan say aduane no je say nipa ni di mwie ya yemfa aduane mankra man no. Ebi mo ateki no out of context kire say na yesu ebia otufun amana na wo kan da bi. The word in kraman no ebire ni hontia oko the book of Leviticus or say everybody onye Jew ni no. The Jews classify the person as a dog. It is sometimes the Christ doesn't go back and say amamemuni or say one of the dogs came here. Omofre amamemuni biya kramai. Jesus was trying to tell the asuafo na etwa ho ahia and say said ni amo muhunu obia moye no metie no ase. Yes. May refer to the oba say ni amo moti na ase no. Na miwia maye na koma so ade na kire mo say even though muhunu say oyamamamu ni oyekramai no me yesu enye sa na mihu no. Jesus wanted the people there to know say ade ya me ye because me timwase. That's right. Se mo na oba mo nchen ya anka nkomo a mo ne bedie ni ka sei na mo behu no ampa sa na Matthew so ye no. Mark ana John Mark na onye Jew ni no okire on differently e kire specifically say oye Greek Phoenician Syria or Syria ni esan free Phonica eno no eboa ma yehunu say nyese wo befere wo bi amamamu ni keke but o ba bia wo free enunti adofo yemfamra enembre mu. This prejudice has always been there. The bia meka o say enyamesam kan ye de ahye yensa se yenka ema no enko wiase nyinaa. Yes. Se wo kohia enipa bi say ye be sha se ni yedi nkomo bi about yensafo yi mu say Inclusivity a yedi ani abu omo se wo mo de omunya titrasem mu a ombedi se umu se omu bi aka omo ho abom nipa be yaduo no abewura wasafo mu se e bi a ye pa aduane adi ana ye pe ye pe baabi ada ana ye pe moa bi a e de na di kan ba wutim eya na first of all gidi a ye betimi e de akwa bibia so no na ye yefiri ho na ya start yes yen kan say yen to common sense nkene but faith e kire say Nyankopon nim kwan of first di nipa ba yen chen ana ye ko nipa nchen no ti yen nyi sa barriers na mfiri ho na da bia ye dwen nkrofo bi ho say we mu de ye ntimi mfa asem ne nkomo omo ye titrasem krofo we de omo de da bia no omo boy asem gu a ye ntimi mfa asem nkomo omo na oba no kire gidie no senia etie no Yesu ka kire ne say hwe minhunu gidie bi in fact if you go to the account now say minhunu Matthew no a o tro no first na o ye prejudice no Matthew we wie no say Jesus say minhunu gidie bi kura say ewo Jewfo mu da enti oba wo gidie no enye ho sa ema o adofo ye won krofo bebre a ye de ani abu omo a ye fa ne se omo nse omo mfata omo ntene omo de titrasem ye omo de omo nya nipa kro mbeku omo eye nkrofo a omo mfata nyame adom enso omo te se wo ba yi a ofri Phoenicia ya na anka gidi a jiwni bi benya no ni onduru oba yi di kota. Yes. Enso na nka yebebu no say oyetotwene ti nyame dia say yensa say there are places where we have not reached in our mission. Yes. Ye more modern na menu wo nyina no ye nyi barriers na mfiri o ye mfa gidie nko na obi biara nyame asiesie amaye no ode ne be maye nso wo bayi yes na yade no na ye ma no nkwaje say na Yesu e de ma wo ba no yo me da say that hands me da say pa say why na sa amame say mesa ko da alpha so wo hwe hands kasa no Matthew description no asuafo no de omo ba ekra mo ka say ompamo no because oni omo ne ni any relationship bia yenhwe sa pam ni Peter eson daye bi sa daye no nso yenhwe sene esitie na yem kambom na yenhwe adusua betimi asua film ewo Acts chapter 10 verse 9 to 16 no Acts chapter 10 verse 9 to 16 no asmafo etidu ikijemu enkono ekosi edunsia no. Yes. Oze na ade achie na wonam kwan so eben kuro no
Petro ko aban atifi ko bom paye ebeye don a etoso nsia na ekom de no se yes na opese odi bibi kana no na osiesie no na orisiesie no ade to ne so na ohunu soro se abue na ade bi a etise nwira kese a wakekere no ahinanan isane aba ne so na worojamu atufam emu na asase so ntoteboa ne wona wowia ne wiem ntakrabo nyina bi wo na eni bi ba ne nchen se Petro sorry kumdi na Petro say Debida Ewrade if we say me ni bibia wo kire anase ehonte da na ene no sane ba ne nchen ne nimpire no so say de onyankopon ate ho no mu no achiwade na ye imprensa na wofa ade no ko suru biu amen great yanhwa saasem ya Holy Spirit anasa hon konkron ni Petro enya encounter as to eniema na ehonte na aba na wo se Petro odia no se eniema ehonte de iside na wodi Holy Spirit ne se ade bia nyankopo ate no iside na wo ka se wonni eni addition ya yesia yi mfuni ben na sa story we twa kire many abes mark me da say as the asopenyi kan ye no is in the context of Matthew 15 and 7. That's right. And Mark 7. Enti mumma men fam free ho. That's right. Ni nyina ka asem kro. Matthew 15 chapter 15 na Mark 7 e ka asem kro. Jesus ene maame na ofri amamamfo ne no kokasa ye omo wo nche no omje se okasati omo no. Na de ma sa encounter no by ne say we started kind from Matthew 15 and Mark 7 na Pharisee for no ebe omoba kizu Jesus say adentina omom di wachi no so omudidi a omon hohoro monsa but say otiase because say enye health question no mu bisa no na jiwfo no omowo gidie bi say wo ye jiw ni na ukọ marketplace marketplace e baby a nipa free different places ba enti on market days no amamamu for mo bigger cities no bi eba ho na sa oba ukọ marketplace na ukohia bia just by say waba into contact with omono e ma wo beye unclean into bafia so ohoro nsanyina into that was the accusation. The accusation wasn't health way. The accusation is say adentina omo get in contact with amamamufo na so mba omo ohoro monsa na say ochechire ni oye good teacher no the oye ne say we use case study into yesu yi Pharisee for yi omanu nyina wie ye pe no so na suafo no nyina ansa osemo meyenko. And then they found themselves in Tyre and Sidon. That's right. A ho enya this encounter with the woman. And tina Jesus use practical lesson among who say sa explanation of the man Pharisee for say enye nipa wode won say ka omo ho anase we no na defile na obia yo nyame ba. It's more to do with niema efiri mu ene wusuban ni we na ehia no pa no ene ode call ho a ma sa case study by. Now the same case study empo Yesu call ye no na omonti asiye ye especially na Peter anti asiye ye. What kind Acts of Apostles are abribi Paul edwa Peter because o say na Peter ye nyatwomye say mo free Jerusalem ne maya oni amamamfo no na ye bibia kama omba na otwe omo ho enti Peter needed a lesson. That's right. And no onyankopon fa so ema onya sa vision about colonials. Colonials no ya mamam ni no live in big city or big position and emre man ke baka se bia counselor and I say e bia major military mu an important person most of a Christopher brain no ani adwen say ahiafo nko na ekọ heaven and those people there ye ka lesa require they ekọ heaven na eyi o mafiri mu. That's right. Nanso onyankopon fa sa we so kire ema Peter nso hu ye say
onyankopon onyiyi nipa mu. God is no respecter of people. Yes. Onuasa wutie ye na asama onyankopon asem epesa wote ase ne say onyankopon ye nyina ye nyame ma. Bible kyerɛ say onyankopon bo Adam and Eve ya ne atoa so a be ye wiase nipa nyina irrespective of baby and nipa ni free, irrespective of kasa or kasa no onyankopon obia ho hia no na onyankopon pese ye be yi nipa mu enti say bankwaje adwuma onyankopon pese ye de kɔ baabia eka including omo cities monso. Great. That Kingsford, my member of Sanafe, sorry, young addition, no so young share faith on earth. Yes, Christo describe some individuals here. Now omujijin super ye. Young share be Matthew 8:10 and now 13. Young share bako ewo honomo na fe. Yewia ya sahwe 9 and 2 yenhwe ne Yesu Kristo ekano ewo Matthew eti demotwe njichemu edu no na Yesu tee no eye no nwanwa na o ka kire wona wodi na kire no se no kure mesemo se Israel mumpo minhunu gidie kese a eti se pen. Verse 13 na Yesu se asrafo a oha so pani no se ko na sɛdeɛ waje adie no enye ho mawo na edon no amu na bofra no ho sane no. Amen. Matthew chapter 9 verse 2 no so yenhwe de ho no Matthew chapter 9 no verse 2 na hwɛ wodi onipa bi a oyare mubu a odakete so bre no na Yesu hunu wongidie no oka kire obubuani no sɛ oba ma ubunto wiyem wode ubone acho. Amen. Great. Yan share GDA send no demonstrate GDA with Jesus Christ anyway. Mfoni be na twatwere in terms of your mission yi. Em say ya ka onyame na koma eda adasa nyina so. Yes. Em say nyame boye nyina sa ne nseso. Na onyame pese waji obi a nti wose kuro akese nso so onyame wɔ ne ma wɔ a wose ye de nsempa no ekoma wɔ se yebete sa asem ya ye kan gidie e wa asase so a se hwɛ Luke chapter 18 verse 8 a na Yesu wɔ ne nasuafo no edi nkomo 18 no chapter 18 se edi free 17 ho oba okay e ho no ka sa asem no a ebeduru 18 no wose na otemufuo bi wo kro bi so ana se kro kesi bi na oba bi so wa o wasam ada bia o de kodan sa otemufuo ye no onima no sa nso wo so esun ekọ ne nkyanya sa anti eduru ba bi no na ite se oba na otete no ti enam so a wo sugu no so ne hawa o de brand ti no judge ne yese obede obedi na asem no e de ama no na no oba na Yesu edane ekire asuafo no se otsa otemufui oba isugu no so na afi otimi nya akoma etie na asemo a se wo hwe gidi a anamo amami etuye no a se Kristo eba obenya nipa a womo gidi sa no okasa abebuomu e de akire na asuafo no. That's right. Ndimi nemremu a meka se Kristo ka kire yen Kristofo se Kristo ba obenya yanya yesi yedi na chi no ebenya gidie sa wasase so na ho na wo sa tene adusua no e de akọ amamamu a ye ka ho asem. That's right. Centurion yin no onye Jew ni no onye obi a ofri Israel Roman sra pani na nso ne ba eyare ye no ko Kristo nchen se Kristo nye den ensa ne yade e kwan ya ko Kristo nchen na gidi a onya wo Kristo Yesu mu no ti Kristo ehye ne bo se ugidi a wanyan no. Yes. Wo se memeda enipa bebre ano. Yes. Ti wo kasa no kura wo beka no ebetuma ma meba no ayede sa nyankwa Kristo se ugidi a wanya wo memi se contrast sa centurion gidie ani asuafo no a ebetumi ehunu se asuafo no a yen anase yen edi Kristo achi no ye gidie ne ntese obi a wo amama mu a
ye di ani abu say we di we wiasini enim no asa na ye beka ye ba bia mu a ye hwe emere bi ye sua de sua yam say 2 weeks ago enamfo na ya wo mo de wo mu nua na wo yade efa esoro Kristo anhwe wo yade fo na emu wo hwe nkrofo namfo no gidie a wo nya say there was a barrier yama bibia nsi ekwan ye beko Kristo anim no mde wo mu nua no fa asoro e de beti Kristo na ase wo se mo gidie mo amode no ba mo gidie ni nti no oba de oboni acho. That's right. Yanhwe onifrani ba Temos. Wosi no wote nkwanchan Yesu twam no wote tiam David ba home mobo. Asuafo Kristofo na Kristofo eni etetea no. Owura no twam adan na wo ye dede mu awano na nso wosi kwa kana no antum. Wote tiam say David ba home mobo. Amramumu wono wosi Kristo ginai. Wo ka kire wo mu Christopher no mdi na chi no na suafo sa monko na monko fa no mara monko am so wura no frew obaye no Kristo ye dan esa na yade enam ne gidie enti enti se yehwe we enum nyina yan a Christopher a ye di Kristo achi no se ya ma ye gidie mu a anye den a amama mufo no bebre ho a omo gidie no kura na ese ye de ye nya ese ye be hunu Kristo no enti de wo boyan kokon se Kristo ba saa nipa no ayede ya ni abu se o wenum de wo mo nye Kristofo o mo meka ye ho ndi Nyankopon ba wonyon ebia no mo gidie no kra so sen ye de enu no Kristo hye ye bo se minu mienu ya me gidie mo nye de na afa ye nko kura kese no na afa ni mission urban mission no a wo de amaye no ministry no yeso yanka kana asem ebi se Kristo Yesu ewo nipa bibire wo ho a wo so wo hwehwe nkwaje yo me da se se yamre no ayebre ewo se ye de adusia na etwe ha se na abusiafo se adusia ye de abre mo no ye adusia etoso dubaako wo se asane ebe ya ye bedi asam no beko wo mo asam no enduro mo nche ofa etoso mienu ne de abre no na we ne ye hwe se de asam no eco cities no nkura kese no ya hu se ne Yesu Kristo ba ya want na Jewfo nkon mu opie free Jewfo mu no ko amama mu fo nkura kese kosa yare na onya asuafo mu mbedi na chi ayen hwese de de ama ye nso yempie na nso yenkoyesa next week de no so ye kama o se Esther na afi Mordecai ye behwe omo nso de betumi asua free mu efa sa mission dumadia ya Yesu onyankopon enhyiram se mode mofide de ato ase dasende ye no mbesa ahia wo hase katewani na mema Dr. Nshiraso emaye kra ya mema me mompae Ebra Yesu ya dawase ewo adusia de amaye wona madusia so akire se wo ye onyame a oba ma obi a emfa ba bi a yete ya yete nkura kese mu o ya yete nkuro nketuo mu eni nkura se ba bi a wo ye onyame ma ye nyina wasam so akire se obi wo ekuro kese mu na se na koma dawso a wo Nyankopon ma kwan wo fa kwan bi so ema sa nipa no hu mesre bebre se samre ya ye dusuen so bi tie na owo baabi na koma edo so obi hu nanso woni baabi a sore wa Ebra Yesu stress sene wo bi kwan ma Colonius wo bi kwan ema Peter ekọ Colonius nchen no sana mesre bebre se baabi a wo ba no wo bi ano bi kwan ma no na obi reach out to sa wo ba no na wo fa no mra won nchen esre bebre se ke nyina ho boye ho ba na abri nyina ye hu se wafre ye se mfa wasem ko baabi a ni se ye nipa nyi yimo na baabi e wo bia no obabu bia wa na dwen se opese oti wasem no esre se maya hoden na ye mfa wasem emma se nipa kro no eda wase bebre Ebra Yesu efisi ebisa we e wodo ba Yesu demo amen amen